What do you go? We are saying something to go to us. As we get, what can I get to work for to be able to remain? Any pair best up with free for why him out. Any part 18. I'm feeling young. I wear this year. Any part 18. I say, or buy him a year, Dr. Fico, be a something. I say, this year best rent, I can see a can't come. Any good Dr. Sapo. I will make sure if you see more. Now you will see a bit of cool. Ecoba said, Dr. Sapo. Should be an hour day, but said, or buy to yes, so. For him, any Dr. Sapo seemed to. Depending I say. I did the offense of woman. I was offensive of the agent. Many was the family. Nothing to others. Now, you was out there. And this year, why not present? No boy, Asantehene TV, yes, so Mosomba. I will say for a Baba Asantehene TV, so Yabowi, I be PM, or you're up so I am Bowana. In Shema, a Tosumino, and a era and she mono. Offinsomanhene Ebisai. I was said to Media Mono, young foreign community for a better to ask them say, we are for and I know her. I best subscribe to your channel and I'm sorry so. What because Asantehene TV addition kind of. I feel I mean sure so will share. I'm up from the episode. I will Ghana my money teach me and your son to my and say. Mama Renfi so with your comment section. Me I made them asumo area medini a addition kind. Offer you are at the Palma. From the park measures. Okay, you walk up about Asantehene TV. Oda umebu wani nini shie. So sabonju nana abujiwa haji nana sema da sabwa Offinsomanhene sabwa Dwamena for Offinso sabwa my hene and Asantehene say yanene atwetwe nkomo ekremofo ana yezongo mpatemo nyina no ehia oda no ena yanene twetwe nkomo no oda oma waye ohene a wo mpatemo bi wo Offinso ide ebra ahinsi ba ya na penti wo yi na musumudi mu akotene ebra na mmebu ne ya sa no na ha mo ana se edumiri bia bibi nti na mofo aso ni se ye kwaso nyina no ye benye nkunti ya anye dede bia ye te ho di mse die bia di otumfo aka no ena eso ye fo aso nti dede bia ma eni se die bia die pene ye sa nfo ye se ye ni di se ye se fu eba because sa o hene no ojo pa ni no a e bobole ye bia ena bibia se ye nimse na botre nti bibia nti otumfo onya fala the name that perform obi say you asem na ja yeso so the ma yeso anije ba ya yeso ya shape eni ebi na bia e beto achi nti bi won nana wadawma na yerha de aya na mprempin no pintin ni basaye ba ye nuanom na muozongo na no mani ji ho o mani bi de ohun ji mu e bi ye nzongo ni no obi anu obi no ji ye nzongo ni de ye do ye yete ho ase mpenimfo pawo nti etu omfo bibia ba yempie obi akwahene obi amre obi nka ahwe nkyere o ye emanhene ka no ene yefo aso nti dede bia ni abusanfo mpempin aya na ntawantawa asi chobo ye yankoko yantwese kan mpren bebre ne yenuan ma wozongo otade wo hujim enso ene esan ahemfo papa a wo Offinso sabwa zongo die enuanom yi enkasa adwumedie yi ho the same thing na wusana na ankasa afa ne furugu wa wo sha wutimi ho ode aba beta yewura echi no na wadawoma se de wo gidie wo yewura mu no ye kasa de ni wadanse ada na bekafa danse me di se sa yewura no oye pa wodo pa emina wo lia konwa nyina no otu amanfofo ye ne no a ene koba ntire ma yeso ye kralo te tanati onya bata. Okay. And to say,
Yewura Rafi Akenten otoso mienu ababio. Wonya afo na kunya obeka bibi ache yewura. Dwamena Akenten. Yewura Dwamena Akenten otoso mienu obesi bibi ache yewura Offinso yi. Offinso akunya na da ho acha kakra. Yenyina nim se kro nso dumi bi na se ewuranim na ya to dampan. Eden ni ye hwehwe enim efri yewura Dwamena Akenten otoso mienu. Okay. Anti Nyamekese ye penkabom. Okay. Ekuriye pinchim biya na agunyan. Yam parisina ne ankwa ni mu nyanhye utumfa no nyanse ampa. Oyi ni papa ya maya. Ye fuaso kunjani. Enkabom en Offinsomanhene nyina epe. Nti wonim se nana de nkabom eba sese ye bejawa ma wako. Senhirama nana maye. Nana nyamentu nkwam. Otamu fi abontin nyamema onyomu tunkunu. Nyamen kayo mbonu ye ne nana no. Pinchim ma. Amen. Amen. I will say for Mama ama ohene a woda sabozongo Nana Abu. Ohene Abu Alhaji. Jiwa. Alhaji Jiwa. Abu kasi no so no. Oh, okay. Alhaji Jiwa. Ohene Abu Alhaji Jiwa. Ena motse ye ne etwetwe enkomo no. Ehai na nya eduso ni senti no. Ya be sori na yakwa akodi echi. Ya damas. Mami amafowa oh misia me name me dey na for wada o mebu mame ohina asabre obeso ya show yewura oda no uni akwa kope say ene ye shia de shikan wada o mebu em sa hini sense me bae no ye tin se me ko me nti me ho ase ye hu ya na sa yewura besim ema oswan ene obesi bibi a che wura ade na da fun ko wu okay. Mama wada o yenhwe I'm saying between home you know and an idea of no finally I say media okay. Mommy, yes, Sabre, a corner the watch, a corner the dampan. In him said a busiani meaning the way you remove. Ain't a Sabre was so new. A pajano deceive baby away. And then Offinso for and shining. A very graph on Ebesira Nyankopon amano amana hene akoso te said Solomon hene akoso and now I draw anything ma wo ni pa ya de pa what we are young senpai by my I about to see it in Nyankopon ho man say na hene an akoso te said Solomon na hene an akoso pon me deep ya to ye no adwempe wo me na me nyina adwempa mama na hene Mama, where you java mawako. Offinso for very Asantehene. Ghana my way. A great year queen. Have you reached Ghana my Asantehene titty? Any your chrome Offinsomanhene. Oh, Offinsomanhene, Jamaican chairman say. Obia mfa kokoduro ne nyinam ye ne mpaebɔ kase mfanta yewura nachi ma hini na bodie no enkoso ema bibia Offinsomanhene yehia wo ya ma ye ne bibia atoto ya Abusia for the book for Offinso Sabre who say no one twetwe nkomo e fa yewura hin sie no ene Offinsomanhene e wo yewura hin bobo no obesoi obesi bibi acho na nanam atankunya na nam saye so e ma kunya sie adanse na hini no edimu epepepe abre watia e na mo say say ye ne twetwe nkomo no mi ametina mo ameso ene wia mi di ni oforiwa adepa amanfo edua na de hyekan ene ne tu trazi ma moja mu o se tu ya za ku moja trada awo no ya bele o se tu na ma primu si ne pa mu o ni mu o
anu ma kete pata ko chiri ko aje ko abane mo wo se tu wo se tu so nyina time en sa han ya bisi owo na si aso me tia me te no ko so me te me ma so me te kata chi aso o prefer ni ma ko wa na ko antum pani no ma fra so ko to kro yo da ma sa ko mu no si ma sa ko me de no se tu Ebe akofie adwe fanwa ba mra mi o ota de mi o anya atem a eba na anu na bia bebiem ota time of friend we ya bofra pa aba ni am pampla na ka uto ngam na tu ayam printum tam votu uto tam votu e beto doa o ti fe na kwa wa na ni am kwa ndun pe ni no fra to tetu kete ke wa na ni am kwa ndun pe ni no fra to do tom fra fra Tara. Eko tren eko punu fo ama bibia kama the so go say there na chabele say e office wa say ba wodin na wa do be bu akoye na ja free po ni penso say be bra do no ba mo ye no a no go sun egu omo so o to say be o na say go do o wi penso o mo ya ba dey na wi ba ya wa do be bu da ma never ball say bibia wi pe yo na say famra na dey sabi na wo so ai no enu pe funi nyina ba say ba na be siri so ai bu na pampo ne sabi che bu dance here na de nya he no ko trem so no mo say adu be bu da ka bibia wi pe yo da de ne ba abesi so ai ma no ada o jump so ai ma ni ha adu be bu mo so pa no mo san ka no quando sua mão ana mamãe ele vai ser o classe bom dia não como ele vai ser mais útil c'est ye feso asem onu ma na tra kan ye ye twawie abane kwan so ese ye bako ye ni nyina na de so say ye so ama no do say fa to bani ku te na ko Contre bedi kanya daiwas asemi beto nanim na botre ni ndufe pa ya oye ya ene Offinsomanhene omunya omuhene ya sudwaba na contre bese nso ani bi amano ohina wo bai na ansa na no ye betu mfo kakra bi de di kan de kan oba no ma hu se ekuro no na emu ache kakra
omo mu di n'akyi ne omo mu ni n'akyi yɛmpɛ sɛ ɔbɛka sɛ wo ani m'akyi wo ani di m'akyi nti wo bra wo kɔ dabi ɔnka kuro no ɔnka ɔmo nyinaa mmɔm na onya asomdwie na ɔmfa emu kuro no deɛ ɛtɔ so bienu ɛyɛ ntankɛseɛ onsuro ntankɛseɛ oni ntankɛseɛ ni na afei yɛbɛsrɛ no sɛ nkuntuo na aba obiara yɛ ana ɔdini so na nkuntuo no da wo nya bi sɛ ɔkɔ na akɔpere ɔkɔ aban hɔ ɔkɔ wei hɔ nti ɛno so hyɛ ne so na yɛwura adamabu kakra bɛka ɛne ɔhema ɛnka yɛbɛsrɛ sɛ ɔhema no deɛ ɛnkama ne nkɔ ɛfiri sɛ sɛ ɔhema no wɔ hɔ a ɛnya di a ɔhene na ma bɔ hena ayi bafo eba se feso hena bana mo kasa kyerɛ no ya tɛrɛ mo nyina na so why ɛnti sɛ nananoma sɛ wɔne ko aba ɔtumfo adawoma kɔso no ɔnsi afoto kakra a mede bɛma no sɛ akonnwadie ɛde ɛdum bi so a ɛya bɛsɛ me nua no a wɔba no sɛ ɔmfa nokoradie ɛnka asɛm na ɔde gye sika sɛ ma me sika na menka asɛm a ɔde deɛ ɛyɛ mugu aseɛ koraa nti aka a mɛtumi aka akyerɛ mɛsɛ yɛwura akyea me ama woasɛ biribi akyerɛ yɛwura yamfo sɛ nana ahoba wɔnka nipa yi nyinaa ma onyɛnyɛ nipa baako sɛde bɛyɛ a rolo ɛbɛpɛgya sɛ ɛpɛgya a ɔsanteman ɛpɛgya ɔtumfo ate ama wadamu ɛno ara na megyina hɔ sɛdeɛ nano nyika a no asenɛ saa no ɔtumfo ɔma no kaya no wɔsi obiara dure sɛdeɛ Asantehene ahwɛ ama biara kɔ so hwɛ sɛ wokɔ no kuro no bɛnya wo na nkabɔ mu ɛne ɔdɔ ne koroyɛ ɛne nkɔso aba kuro no ɛno ne bia na ne nyinaa ne Asantehene bɛsa aba wɔ so ɔbɛka ama ɛyɛ woa wo ne mpanyinfoɔ ɛna wobɛdwe ho sɛ ɔsɛsɛ bia nti mɛserɛ woba ɛno ara na ɔsɔ sɛ adaroma mpanyinfoɔ ɛne wɔn nso so akyerɛ wɔn bia na wɔn yɛserɛ sɛ ama kwan no a wɔsi bibi kyerɛ no ɔfata for Germany. The Licano, as the guy said, the divine. To was out there, yes. You know, the Licano just like this so much and from the penetration. They have to do a credit man. We want to come addition, as a move, I never buy anything in your transfer. Papa, for the betting your transfer. Maybe I do one time or you know all but yeah. Official 24 year for different. Most are don't tell it. Let my dear, but you're right. If you dare to hear, that's how loyalty doesn't put you. Yama, Mana, Noa, or Bano. You didn't kind. I said, a chronoan, I miss me prum. Bibia, Minya, I said that. We did that, you were. I walk now, both travel. A Dishaka see Eddie my Nyamekese na ne mpani nyina adesua kese de man fi se o wa botre ewo ensem bia ho asem bia bebe bia onya botre ebredom ekọ kire se de be na ebeto di ebi ne edi ho adanse de na wo ba se de mpani a adi kan aka no wonim se de
Ofenso etiese yesro abano bankambo mu si wani so ba buntujuma isi wani so yenim yate wonka sa ahemfie ha de wonya hoho ha nti sa de yeni wo ha dada no koso na ma wona nye ntitie ha fa opuo ema ntankese na fa opuo ma wo mpanimfo wo mo na di kan ho no so timi a kyerɛkyerɛ wana mo so said the Bena Offinso bit me a fan into my part of flat. You were Wadama. Wadama, Wadam, the beer I come now. Offinso penny for as I actually and I also say actually Omodia. The best friend, Mama Pine also has to be actual. Come on, see the fun. Too much money. I'm ready and money away. Adama, yes, Rawan said, nothing to now call you, and you do not do. No, you be our son, papa. Listen, fear you no small beer, and the beers and mattress more. Offense met me a Koswa. Nancy, we two folk can send me, and the fire was said, young fat in human matter with young. Offiso na asase da o se wo yiro wo na kopɛ wo mu a yekura duma ya ye pasas kese no wa betra so aye duma ama afenfo nante ni maba ye duma ye na bi dia wo ni papi da sama Offinsomanhene Yura, I'm not seeing a sadia sedat to attack to around. Modern more putrid. And I told the calf in Swassin might be to Vadama. Yes, if you saw me a serious man, and I'm much younger than woman here. Yura, persuade. Now, possibility. So, yes, since I be a man and they are wobbling. They didn't kind. Said it and unworthy can't. Yes, we had the name come home near Dawasi. The son saw face was some dear. In Mini, I see fear. Any Juma wetty. Yen Yanina, baby, and Yakaka. Yen what you are now said. And this say the woman. And one to try. Well, the other was it. I don't face so for petty force so. What's my idea that was it? What the Aponiaba, the brave. And in our career said net to for a down, and maybe a mamma. If Dennis said, when you be see in the some kind, that is a deeper money. And they won't be straight and was most side in the name. Said they won't be trained at the park and to the footpath. Won't share my name for time in them. The canoe, you become. And now, over. Yameso, Eliminian Madon, 4 years straight, ya catch a said, and I am for in the car, you know. Miss Offense be for training college or 1989. Sabra no offense to say. The cranny and now offense one. I call him. Training college is a tertiary. And some will be nothing so he has an overcorner. Now the boat I ever could say open university. That the above offense. Nana will be a massa the year. And now you are fair can talk to me yet. So a person of Finsunya University no, a manimu. So I won't say, yeah, maybe a mete. The science have a bad training college, never name in our face so dear. Maybe the horse in the crew. Tinana Babwa. Oh, traditional area and the song. The schools are a brace war. It is development. A free Finsu Chrome, as a man come out, a quapping baby a popping. The cranny, a mother also. Send your union maybe can't buy a year. I teach you offense to Amana Bruce Abbey. Bombardier now so breso, but yes, I cry, baby. Na Gidia, you are one young woman.
wanu ne ho yesu yesre bi ama ho tumfo ada roma we de wa na waye ye tie obi anya wu wa na waye ti ye besre na de de anya no di ama we wa makwan no ase bi a kire obi o offense was me ano pani anatu ye koni eba ipa so da ye na akodru se ana oba na stress what the all medi kan kai the na ma gomine I don't forget the class na we have Akenten so that I say Obenya University and me and Transi University no Madam Obe na be they say the ya mpuntu ni ebe enye bibia say mpuntu ni eduma university ba Muranti no nkete ayo nkete isi onu nyina enye eduma aye no asumu ado otumfu adaro said okay what me or say well so ya chen nim benefo ama nim benefo so ya chen said the okay message to adama man kama want to be binjo ana kufa sana you got channel yes I'm also working na na over Daruma the liba the movement from a step na mare na ko da ya wani da mai duwaci na wahin ya gina the pastor hin ya gina na duwaci difo you got channel the same sorry gama duwaci ame adan krenyan kakra ko na kani Padaro ma wa botre entina enemre eni ababe jrai nti afida ana me dawo na de si ho me ko obi na me ko enipa ai ba fie ho bobo chidom bra uso a chiro mpedifo no na ai nwa wa yi me a mi fu kakra wo ho mpedifo no su sai jese mbechiro a chepa atu fa aso chepa saa na mi so mo be jina ha mo beka na kakra me me ka chiro an se okwe wonu ze nipa okwe okoyen apembre ni ananka na o e o be kwa ya aso no akai ni pe o wonu abo na ni fa ni na ha ko na na mo fo ego mo dina zo to be ta na o to pe so ya ko puntu ene invest kan ni tuyo kwa ko ene ayi puntu ene ya ke eti no ne ade kakra ni so fe wo be the mouth of the mind energy ni o mo ni pick up dura we dey adaro man kwa ni o so esrese mufa odo nkamoni na mo nyina no yi no no de eche te mo nyina mo ta achi krono a yakun se sensam kakra ni wo ga mo nyina mo ta achi ifie bia mo ni pa bia na ni pa bebre ba mo nyina bi mo ade hye ame ho mo am kata nkyere ho na nan so kakra o ga ye no etuya so so krono abo kabomu ana chichi krono suge ya na mai na sa Asantehene so eyi ti na Offinso ne kiasi e ba yo no ani ho problem bi an na duro ho na otono na otumifo wa kasa chele amma gele sa ti se on so be abi no be yesa ti sa kita ho na yi na ya kan ko Offinso de we me ya me don't cut me more fast at one for dance and a bar intimo yes rasa wa be we be na what ma o no so ada wa di kabo mapa kabo mpa so asma ayura said we na asami kukuru bana
know the take the slow, and so I put the dog go through tea. What we are massing yet, and when we are Sunday, face for a society, one society of face for what best society, yeah, that's your best. Dudona bra, they said Dudona, it will koi. Mankabum and koi mouth. And I said, don't know how far. Yeah. And one. And your how be a bedroom. And Kabum bar, not being good to so big. Yeah, I don't know. The number man quite not see me picture. Not a point. The one to Mr. Akenten. You did come with the mirror. Which I went at, which may see offensive. Put you in an underdog, Casamina, to be an offensive in our open so, or that woman. The sense for any beer man. I need sanity. The beeper, the beeper. On that can be at a war was set. I'm a above into memo. You call a press conference, you go to go, so we will be sitting in Indiana when you are soon be the idea of pencil. To what I'm my balance in you. Now too small. To watch a meal. Why broken to Katamo, and as I say, on my way, you obey my way control. Obana to a very my William said, Come on, man, master, obey it, and be up in school to Baraka. I put you to the fine, and they said, a public announced and because of Juma, so you're not. You were told that you are checking time with Dick. It's a real thing. We buy no idea we are here in the 40s. In 1971, we buy no idea in fear of the Sakurage. Now, Sabi, okay, colonial types. And one in fear whom Sabra and Marco at Tomata Trading College. Teacher, we are free or Charlie or Massey, Charlie Baby, or they in fear whom we live there. About said, Officer Cry, no Akatua. You got to share office from. Got to New Town. Okay, a man, a buyer, a man, training colleges, educational institutions, a P, a Babo. Now, who said, and I know Sabio or the Papa, teacher, Limai. Check a pound from a buyer, pound or buy it. I'm one of them. That's why I'm with my son. Sana, or Koya, or buy it, and I'm your second town. I would also, I'm friendly and good friend. And also, a poor man, the offer, your year, you know, or 12 so. If you said that be a no castle, and I'm deep, no finance, and no one by it. You are obeying. You lose a fuck a second time. And 9 and a Sunday. I just said, I can't come. Upon a tether for our visa. Now, no, mine in here. Sabi. I saw now that a man in Costco in the ED. And near truth. A fact, you might thought it was a man on the be a year. And the vacation was one idea about how was that number, yes, sir? Until I'm in focus, said, oh, my God, say, oh, my, I say, what am I? Sido. Ejashemi. Ejasi papa. Say the forces say fesu epototo sensa die play die. Say Ejasemi. Ejasemi to go. Owura go for Saturday. Press conference die abasi. Ejawo. That's a group. Oh, baby.
a very super. Why I did. Put your hand, a paper side was in. Obia said, with my body. Who's your body in the song? As I did, you know that if you ask for some papa, we need you come up. You know, say, anything I did a video. What did I already? This is captured. I mean, to go so. That's your question. I don't know how much I have for the okay. Anyway, Also, you're right. It can. You know how much Sampa and I Sepa and be training you. You know, down. You better was the 1 year. A man there, Asantehene Ghana mine. A man who money did. Assembly chief. You room near Coba. Papa be an American finita, and Papa be a press. We know also an old people teacher. Our president was here a year at home. A young car, Yanobako. Said another be kind. Maybe I mean, so offensive. There be any offensive. And I know because it will be any horses. As you offensive. You say, I win. Yate, Yashabi. Your course will be a lot. And you send an animal tranquilla, and each year bone on a mess almost 7 Saddam and say, when I move for and I'm winning baby, I'm open to yet. Said your Baya, move it dear Munachi. Mamma, so dear, Cassia, Yasha, near Betty, and no offense again, and near Best Coffin. So, Offinsomanhene, no, you'll be a not do piano. You were hot me for a nago supra. 1 morning. Ba, Fatuha. If a ginaha. And in Naya, Potra, near share on painful at all. It's your best right, Yura. Sadia, Nana, Japecum Kayano. Was soon dear. What would they say was soon dear move? And when I did Pia Metia, we bomb by your mouse. When your mamma won't trust in check. More don't shoot you. What you was a cat. Mount you didn't check, you didn't check. Who can't let me do it? So, I saw you a Chino, this can be a Chino Chadia, Dino crack. Dino crack. And your back, I say a back. Nyamekese or Yuda. You wish not. Can you shut up? Aja, I'm quiet. I'm a cockle. I want to be being chilled. And your dear. Jean, c'est de Brescia, on nous fait ça. Et tiens, c'est de job de Akenten, non? Jean, et tiens, pas de nous amender. Jean, what a case. What a wa. Jean.
Jom. ATI. Jom. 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 ATI. Jom. Jom. ATI. Jom. Jom. ATI. Jom. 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 ATI. Jom. Sabi the Jomnan. The Metia. Kotina Sabi. Dinasi. Wapeni mo baby tina ye. Dinasi. Mo baby tina ye sabi mo ye kuyano. Na mo kuyano sabi mo ye ema. Also the badoso so mo didie. Enu na sabi o ye sabi obo na se baba nyama na se. Ebi alma ye fo ema. No se the sadia. This is yibusu. We also this or the nipa and say yibusu. Enu na sabi brawo ye ya. E mo to o sabi ye fu. Na sabi o mo do so do so. Do so sabi o mo ye no. Ena kotakasi one eye na se baba nyi o mo tamo no mo se. No no say ah no mo na sabi. Yo ma ya ko fa do so mo haya bili. Let us say Dwamena ti a sabi one no go for my so kenten. Ena ma do na kenten e bai. ATI. Sio Dwamena kenten wo no feso ye zero feso. ATI. So na ye zero hinifa. Se zero de resu ya. ATI. O si ti na wo kan ba ni se ma chon se sabi. Ko to yo na ne dia. Si sabi wa ya mo ye kuku ni akoto sabi. Ko to ba hine officer na da ne samu mo na mo dia. What I say the time. See the record time. You said the resu ya. ATI. Jom. See answer. So we are Akenten. Over to us. Jom. Si we are Akenten. No buy ya se be brown. Kotokoni oko do mansa. A oko buy ya se kunu de buy ya. Se be brown. Asase se be to us. ATI. Jom. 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 Se prepare ye. Ya ko no mansa Asantehene. Ya pade o ti le na wo che. Se be na ono ni kuma. E be ma gogo fine. Se mura, ono mo je na we afiti wo ye kom si. Ana se be ko to ko ni tele ni abuza se. We have been na wo kom ni. Was be ro je pade a wo che no. There be. Ne mo mi go for dosu. Maybe I tell somebody this so. Nobody run here. ATI. Jom. Jom. Si the man said, "Come by here, be chebe chema." Said, "Don't iPhone no." Or cashier ru asibi ru no hot na said me we. They must assume my transfer the die. You go for door so nti. For na me say wo. ATI. Jom. So when I go to him, any DNT was you have what can some a free hair and what's it like media fa ATI. Young. Since I be a brown was selling ras every rat. Your move from the moment you go. Now as I said I this one. I don't know the morning go. ATI. Young. Jom. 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 Since I be a brown. Jom. Jom. Say a brown. That's a bit. You have it. Near the power of someone back and say, yes, you are so for the home. A home. I don't know massive woman, Sabes at any back. What it to how much I said, no, about a way. But what can be more, Sabi? Or buy.
ATI. Young. See a chile answer. Some no do mama watch it from mo. Mama some no watch that. The chile answer na can be mobile. ATI can be simon. O see no so. I don't know that's for you. O see no so na go that's for. Young. ATI. John. Say somebody a shame the D kind. Honor somebody there say free answer. Na so for say we say we are so for no a. Yes say you are feeling more tra. What it from no. Na Asantehene say be. E ka boy dey say you so no. You want your so no. Dey you no. Young. Kata dey say Young. Since I buy no, you are going to say you won't buy. Now, say, oh my gosh, mommy, you want this and you know. Somebody report to most soon. Now, you don't know so you buy one idea. That's what you do, buddy. Oh, you need pass, you use as in as a bit. The Dixica is the one you put on you buy. Somebody I put to the bonnet. ATI, Young. So, you are to work. And warfare. Somebody will be put to the bonnet. Owie ya pe no sa dia hye wa mu wo de ko sie ATI yo mo si ye yiri ni awie na mo se se pati mo sunti sabe ka bo ase no out wo no e tete bo hwe no sabe se Asantehene mo re bubuo tu ne yiri nyara o mo hwe se se ni nyara sabe ya ebi ko ba bi ha ATI so so somebody this year some watch my body there. Watch my man there. You are here feeling some. That's not worry no. ATI. Young. So somebody who I'm saying that somebody somebody and you every month. And no na somebody watch man na se no. Somebody the things that they treat to one mo somebody Kokwa Boase Young Situation was said Young Sabe Baya sabe Brow that from Paul or no abosom a cool sabe. She follow us for. No, yes, so good enough for sabe. I will find this review. I cannot be there. A bar of the sabe, one more sabe, dear. Yet, dear sabe, Emma Obia, Emma, every dear Kunya. I don't know sabe, no bar, sabe, no more so than this year. I will see some sense. Let me say. ATI. Show. Simano, how do me, son? Kakabaka Kumasi. Just car, Dwamena for Young. ATI. Sure. There's a banana of Offinsomanhene. Say, Hona said, I report no Jewa chief more. I see a seven and never do that. You're right, I don't come past my head. ATI. Sure. Your sister. Seba ya seba no mu nua maamo na sebe o na se fo no no se ba no o mo ko do na fa fo so no no sebe wa se fo sa de ye ma ye be try do na fo ya ATI John se ko kwa bo so Asantehene o ma ka kuma se so sebe no ti o se be ti me fa Asantehene se sebe won so be ti sebe fe so ko nwa Sokra ATI John se se be ba ye ho na se ko do ko bia penso sa tin si ye mo se bi ru ade be ba bi pe de ya kansa me se no be tamen chen no be di papa ni no ko nya o no nya ma ko nya no ATI se be ya kansa no ye bretu ni onya so ni
Osumukwa Facebook no a you are Akenten ocho yekura ewom ATI eno ya ocho yekura ewom ATI Yom was say be more than say ya kan sa say we this year na ho na de ba no ATI o say le fi mu say be bedi say nya ro ka kire mu yi say say be bona for so ya sem be ma say ali say ni na say be akire ATI ya sem so no ira se fo e na say be ka ho ATI si asasi ọpa na ka ekwi adwoa yasem sebe na se mema na si na shi ye no na sebe yasem ne ma ne yira sefo na sebe na kwa ti yasem o ti su esi ye na no kan ni na che o mu no ATI se no ana ashire mo kan wasem ase pa no eno no o se kan fia ha nu ade tena ka mo ma ATI Jean ATI eno se ra ka some se ba ye fia ha no mutimi ma na sebe ono sebe yura ne ofa na ma prempe sebe obedi akonya no say ashrem ya from pon ono abosu mo bra sebe na se wo de preso mo sa sha shikwa de bi sebe ko kwa boase kabadu ya badu wo ha wo de konya mbe de yi sebe ba ye fa do ko de akonya di ofa ye say di to ya cha ATI oni afa no se bo skoko ene kwame ampoma ATI yabadu ona wo amadonko yamaboa ajabadu Jean ATI se na amadonko so asabe o muno ne ba ene jase be santie mi sisi Jean ATI wasu wo ba ka be nsia o se no kure kumura nkruma ke donko ade manfo an kuma na ebuso pani sisi wọ́n ẹ̀kú sọ pé ní sèse Jean wọ́n fún wa yẹn si àwọn ọ̀dọ́ bọ́ àti ọ̀sùn jẹ́ hẹ́bì àdẹ́bọ̀ àti ọjọ́ àhánà mẹ́ta sọ ọ́ díẹ̀ ìsìnkú ẹ̀jọ̀ kọ́ tààsì àdọ́bọ̀ èkú so wọ́n mi ní ẹ̀ka dọ̀nkọ́ sí ẹ̀kú èkú ATI tí wọ́n bá họ sàǹtẹ̀ dábà họ kọ́tọ́ kọ́ hẹ́rẹ́ nù ATI Jean sini nyina nti wɔgyina kyerɛ mu ba sie sɛbɛ adeɛ no akyiaeɛ no sɛbɛ ne kura no ɔda to bi ɛda Jean ATI ti yasɛm ɔwɔ akɔsɔ ɔwɔre akɔsɔ adɛ so wɔde wɔn kan bi ɔnkama sɛm Jean ATI sɛ na namada sɛ wonya mo kyɛ ahyɛ sɛ ɔfɛ so kɔtɔkɔhene wɔn na ne dia wɔn na ma bi tena yɛ ATI Jean sɛ sɛbɛ kuro no ɛnam no so na aba ayɛ kakraka ɛka santoma ho wɔn na kɔ ɔko ɔmo na bi tena yɛ a na akyekyere aba sɛbɛ fɛ so ɛnyɛ di kɛseɛ ATI Jean sɛbɛ santoma ha na sɛbɛ yɛsanti amammerɛ ne amanneɛ wɔfa so di a Jean sɛbɛ amanneɛ kwan so sɛbɛ santoma baabi a ne sika kɔka biara sɛbɛ ebi a ne kuro kɔka biara wakɔgye ba biara no yɛyiw bɛkyɛ Asantehene ansa ɔmɛ de wakɔ sɛ kò suae woduma kyerɛ sɛ bɛsua hɔ woyɛ hene a wɔboa woyi suae Asantehene nkyɛn a wotumi nyɛ hene da ATI sisa ɔba ha de ɔte sika dwa soɔ ɔte sɛ dwa soɔ ɔmo akwan de kuri hyɛ wɔn nsa sɛ kuri tuma yɛ ɔdi a ATI ansa na wɔtuma yɛ hene wɔ n'anim
was one for the Amanda Council. You don't stop to see any way. No, I'm a man for a call. I go search over, no so search over. 7 months and pap, what do you want? 8 years. Was so Baha. Was so hurry. Must watch what we know. Nenry. Your Asantehene, and Asantehene Nancy. No more commerce of which we are. And son of Amanda Council, Gona Shows. If I'm the president, there's a name of much in the are. And you are there as a bit of the much in our young 8 years. So, by Mummy Smano, and you are there, there's 1 year, though we don't have to pay. There is a Kunano at the as a piano. Mumachel 8 years. It was 6 years. Oh, my year. As we never do with us, you know, all of us are going to be 8 years. Or some of you go on to sweet grandma. Sabi, and no one yet, but Himabion, or 6 years. 8 years. Or sitting down and said, about what it. When you voice what up by the head, the Modia man told me, you know, Mogacha one. That's why you got them. That's what you did here. 8 years. There's a need of money beyond my country as much as what it. So now, by the Brazilian in our bar, I would say, what's the beyond my what? 8 years. So, by your two bosses, no answer, but won't be feeling and Basan Bocasa. That's a social trim. No one by what you were coming in answer. And yet, a Benya Wangasau. All by also 1 year. Now the way I say, walk a have now, first we don't need to have the overcop. No matter how, what the woman has to do. Joe. No, not talk about talk about I say, oh, Papa, so why are there? Why are there, Papa? Joe. So the way you know, when you go in out actually, your guy will tell it to be what it? There is how what it? 8 years. Look. Since I be obey, both them there at the crop, no men are better than them. And he said, they are Udika Kayano, who took was less than so, what it? No one will tell it. I will be over you. 8 years. Young. So we there, Charming, and Charming for the one who can be side. No, but we don't say that. And Charming, no, and Charming for the one who can be side. When you know all pay, made in it, mention of Tupa, Memano, Abotre, our debate Akonyano, Semura, Mira Wadaroma, Semu, Yore. Men to the Futupa, the man Janet Chapa, with one time. Omono Asamoa. Mr. Otu Fon Tankasia, Kantankasia, say. And some pa, medicine. Nana, you have Akenten or Toso Mienza, and no number some Mira Obey. Metunu a Futupa. Mexicano at the pa. Say, or Chichiri Bois de Mammy Sammy Fangosia. Me sending Muda Biarada. So, Framianopa. So, Framia. So, Framiumra, import the soap. The shiny idea of Framina Mamma, but to me rata. Also, Pam, the son of African son, and then I'm the son and Nagam like a Tosun in New York. Mira, Medini, Metanat the Pa, Becasana Casapa,
metu no fupa so from no pa ewia the empo the sobura so me yare mamba metu to 4 Esompa me de sum na Dwamena for hene de ma de ko wie na wi afia Akenten to so me nsa sa sum no a na me wura me baba be sum ofre mi anopa ewia de sum na mama me wura eto unta midini de ana kwa mi opoku Offinso Nyamekese aya sompa mikula mi santan kese kantan kese se aya sompa me de sum na wi afia Akenten otoso mienu sa sum kro ya na de be sum na Dwamena Akenten a otoso mienu miwura metu no fopa metre na akwankyere pa be ma afu mpuntuo aba akwankyere pa e be kire odo eno na me de be sum no min na mani anchere de bialada na me fa nsuo so nyina manu kasa anchere de bialada mi wura asantumi anya we mu nyina da me to me tankese wo tankese yaw Opanyini ifa wama Offinso bonsuye fufuo odikuru kasa esere otumfo ntam kese kanta kese se mi wura obai mebuno medinini mesoma ne sumpa me ifa boama se ma anya de makaya beto otumfo ntam kese idinde nana kwa mi aboaki Offinso Omahene mesre otumfo ntam kese kantam kese se sompa me de sum na wi afia Akenten to so miensa eno na Dwamena Akenten to so mienu e ba be sum no metu kutupa ma ntimi anye se de me kan ya metu otumfo ntam me nana wase be di akopinda we hene Mr. Otumfo kese tankese se so pa me de sum na wi afia Akenten to so miensa sa so na me de sum na Dwamena Akenten to so metu no kutupa kasa kutupa na manchera chepa metu Otumfo tankese nana kofia bo ade to so miensa Offinso Asantehene so Otumfo tankese kantankese se ana Dwamena Akenten to so mi na obai mi fanso nyumanu kasa nkyere no mi twamani so hwe na chi da biara da eso pa me so na wi afia Akenten to so miensa eno na me be so na Dwamena Akenten to so mienu so frema nopa awia anwumre anado da suo suami yare se mankwa me to Otumfo tankese Medinde baafo edubuati Offinso nkawunyene besre Otumfo tankese kantankese sompa me de to sum na wi afia Akenten to so miensa eni ani die bu a me de ma no eno na me de ma na Dwamena Akenten to so mienu me de be sum no medinini mebu no mesum no se manini na mamu no na mansom a me to Otumfo tankese me usu kwa tena me to so mienu Offinso hene e wo fa enemy sompa me de sum yewura nana wi afia Akenten to so mienu a me sa de be sum nana wi afia Akenten to so miensa sa sum no abi enam de be sum miwura ene wabai nana Dwamena Akenten to so mienu miwura memena futupa
deɛ ɛsɛ sɛ meka ma ɛde animonyam ɛba yɛwura nim bia mɛka akyerɛ no nhyɛe a mehyɛe yadeɛ sɛ maama na futupa anka asɛm a ɛtene na mede nsuo gyina m'anim ɛkasa kyerɛ no a metumi wura ntam me ɔsɛe safo twombarima Offinsomanhene nkɔ so hene ɔsompa a mesom nana wiafe Akenten ɔtɔ so mmiɛnsa no ɛno na mɛtoa so asom nana Dwamena Akenten ɔtɔ so mmienu medi ne nim mɛto no afopa a ɛde nkɔsoɔ bɛba Offinsoman mu ɛka asɛmpa akyerɛ no na sɛ wɔn nyinaa no mɛnti na anyɛ a mɛtɔ nta Midende nana afrie kodo autoso mienu Offinsomanhene a mesaye ademprahene meka otumfo ntankese so otumfo ntankese ka ntankese se osompa me do so nana wiafe na Akenten akonwa a ebi to abanwa ano na ohina a obey me de besom no enam se me ye ne Samanhene nti metu na futupa meche na kwankyere pa se ma anya sa pepepe se de meka yi a meti otumfo ntankese Etia Eframe nana ofukwesi otosumi kokote hene ofeso kokote mesre niwura otumfo tankese kan tankese se sompa misum nana wi afia kan otosumi sanje bilko sa sompa no am do som afeso hina wo be metunufu na mena kwa kire medin nukure mesre se aso maka ise mani so a otumfo ta Otumfo metonta Eframe na wusi ansa otoso me yanza ni wura ho be sompa me de som na wi afia Akenten sa som na na de be som ni wura ho be oframa no pa awia anwumre meba samama me totumfo ntam tumfo ntankese kan tankese se nana obe beche na chepa osompa me de som nana wiafe Akenten a wotoso mienu ani nana wiafe Akenten a wotoso miensa sa sompa no a na de besom nana wiafe Dwamena a ababio a obe se manye sa metuwonta Nana Kofi Adugwa Offinsomanhene ya mesaye no biasa mi wura wo bai asompa me de som na na wiafe Akenten to so mi sa som no ana me de be som mi wura wo bai mi wura sama som ne sa me tonta nana owusu sefa brempom de su ahene beka otumfo ntam kese esre ntam se sompa de sum ina na wiafe Akenten ɔtɔ so mmiɛnsa no saa som no a ɛna mede bɛsom yɛ na wɔ bai sɛ manyɛ me saa meto otumfo ntam me nana amponsa achia no abebio Sakamuhene mesre otumfo entam kese ka entam kese se sompa me de som na wiafe Akenten otoso mienu
na onya ne ma do be so yi e wo senti Asantehene de ho ma me am kotena ho wo Francho kuma de Francho ho nya feso hene dia wada wo magu o senti a wode ho ma me am kotena ho wada wa ne kan ansa na o nya no no wo ba ju wada ma ba ju Medenti na namba du final. E Francho hene. Meka mesre na na otumfo entam. Mi wura wo bai aka maso na sompa. Achirapa medini. Eje mitu otumfo ahiti asem. Ugu fata ni bandu osia. Wọ́n gbọ́dọ̀ gbẹ́jọ sí ẹ̀wọ̀n ẹ̀ṣíà wọ́n ń gbájọ sí ẹ̀ lásẹ̀ẹ́dì àmàyà yìí mẹ́túmẹ́tú bá ń wùtú bá ń wùtú wọ́n lọ́mọ ẹni wúnú wọ́n sọ́ọ́ tùdà wọ́n sì ẹ̀ náà wọ́n yọ lẹ́yìn ẹ̀wọ́ yọ èmi ẹ̀ sì ẹ̀wọ́ pé gbogbo ẹ̀sẹ̀ ní ibi ẹ̀lọ́wọ́ yìí nígbà tó dé ẹ̀sìn ẹ̀kú máa nà mú àmì wọ́n sí ọmọ nínú mẹ́nu o wọ́n sọ kí ẹ̀mí bẹ́ẹ̀ ká ẹ̀sìn yàtọ̀ ẹ̀dẹ̀ ní ẹ̀bà yà wọ́n sì mú ẹni ń bọ̀ ọ̀gá ń fàfà. Você tu bamba pau. Você é pau. O ia sair no coco tu aso. Aso bidei. O cantante tu bom foto bia tu remenene. A pessoa do assim do asiao. A bem sair pamu. O tu canta uma proposta muito de classe. Você tu vai dar como é que não mo pode. Capra. Offinsomanhene eswan yewura nana Dwamena wiafe Akenten a otoso mienu abebio wo swai nsenti no seria ahyebusia afrumuma yebekọ ne de hyekan akotwetwe nkomo ora mo akwa baba Asantehene TV so mira wada magu wan ne ni na ehie yi ora de nyamfa aposipoko ase seria ni enije ahye afrumuma yeba na tuntum na waye ene odi fufu abọ kom adan ne de enije ne seria ahye afrumuma Didi abani se ofeso anya Omanhene eye oman no nyina enijie tituru eni se aba yen yebusua no asai wohwe abakosem a efiri ye nana mo nsem no odi be ye 200 years nti abakosem kire se ye na abakonya ne ye akonya no so to ye no afa no mienu ni nyina efre akonya bi ato asa na wo se eba na se na otumfo yewura etimi edi asem eto se na eda no enye nyina enije se na be ya asomdwe ebeba afa no nyina eye mia midan he mi papa eni ebusuapanyi a wo Offinso pro no enti ni nua a no so mi papa prekope a ye nchemu ana agi ade enti eye menije prekope enije asa de sekan afono mu ma esanse opapa eni ebusuapanyi opapa nua ni mpomu a na edi akonya yenwe ade sese ya ohena beyi ede ne ye hye ni mu
Sisi ano ohina na owo ho no. Abakosem kyerɛ sɛ wɔyɛ ne ho ɔbɔ ne ho bɔnden paa. Yɛ ba mfie te kora sɛ wɔpɛ sɛ anka obi university. Wei so a ɔba abɛdi sɛbi ɔno so ne nneɛma nim ɛkɔ anim. Wɔte school ama na akɔ akɔdi abansɛm mpo da. Nti enim sɛ wɔyɛ visionary a obetumi aboa kuro no ama na tumpɔn. Abakosem so kyerɛ sɛ kuro no ɛwɔ asase bebree. Nti sɛ ɛba ne sɛ mpuntuo di a ɛno ane nsase. Ɛno ane nipa so ɛwɔ mu. Endwuma ɛne enoma bebree titru de sisi a yɛhwɛ sɛ beba ntempara ɛne nkabom ɛna ebusuen ɛhwehwɛ Ashafo ne atiefo akwa baba Asantehene TV aha na Asantehene Asantehene abrebia na pese de so mo nene wo hwa yegina Asantehene fi kesiem eye ewura opem so tumfo se tutu ababi ahembobo nanem de wadui efa Offinsomanhene hu sensem ene ewura ba besi bibia kire opem so ai King Solomon said enkrofo bo ne mrane no na ye gbawura Offinso ne ye ne Offinso de hye ebi atwetwe nkomo na wo de waso atie wo de wani ehu nti emompini na ani atwetwe nkomo mewura ahaya Asantehene TV na wie ho na me ne kasai woni amamponsa na kasai amamponsa wo ye Offinso ni wo ye me ba to me ye na Dwamena Akenten ne si so tasumi ne ba panin pa na oh ashafo na se emoja mu na se ya be ginan aha said you oka no nana Dwamena Akenten a otoso mienu ene na mahu ne twetwe nkomo yi mewura mamisa wo ne bani se abusuafo na emana na uhu mu nyina no na wadawo ma me yehu akonya ne beto wo no yehu me ntime ho ase osebo dede ni ade mempe enya wo dia we nya wo dia Asantehene wura enya de na sase ene na konya ama wo papa nti edien na Asantehene enhwehwe mfiri wo ne wo papa ede na sisiwo dia mes edin ka dia mes ne se me de Yankopon ase Yankopon ene si hene and on the two hene Yankopon de papa asi ahene no ene ye si na me ene si ye na ahene ni firi so ya hyehye da ho se obedi ene na me na dwem na otumfo edi na si enti dia mes aye be ye ne se me sem papa ne Yankopon nyansa ene ni me so be ye ne se empuntu ebe ko se ne ye ne be ye Yankopon ene be ye bibia edi amaye se bibisa wasemo emmagunu ewo Offinso kurom afi na monya hene ene de atadwufo wa amoma ye dai wate denne nti sesi e mabu no hwehwe de na mfiri mo omo hwa mpuntu ene adwuma se nyina pa adwuma do ne adwuma nti da me sene se musu benya adwuma ye besre se amanfo me bia adwuma ewo ho e ma mabu na wo ho no ne adwuma ye no wo musu enya adwuma da me sene se obi amfa ne mo ne mu de e mehyem e ma mabu no mo ho nyina enso enya adwuma emfanye me papa no nkwan ntimi nye eni sa amanma na amwa no wo wa amanone enyina meboa ne nyina yentimi nkam ne nya baako no ntimi famu o man papa ne mde nkwan ntimi nya bibia yeso mu nyina ashafo edamase ahaya Asantehene TV said dai wo mrane no eye Offinso akonwa no de obetena akonwa no so de hyekan ne papa peni no mfa se ne papa ba peni na ye no ahyiam aye twetwe nkomo yi koso a ne Asantehene TV ye osompa e de somo mi amgina adwuma de somo mi de ni aduana de hye bedi ako
yo wahwefo na etifo mama kwa babiem ba Asanteman so TV de bia aka chem sa ha na Asante amamre ne na mane ye de tudwa na mosoma hu de titiri oman Ghana yi mu ya mane bi a enipa bi nim ne de aba besom ene de da so wo yewura opem so 2462 abebi wa hen boboa no ene sen Offinsomanhene hu sensem a ebeto Dwamena me wase e ba ene yewura enya se bibia kire yewura opemso ai wasuan e de akire yewura opemso na ye pese ye bopri mpanifo ni bi e baaye no ye ne won twetwe nkomo efa osuan a yewura Dwamena Akenten otoso menu ebe suan ye ete yewura otumfo sisitu ababio miwura wadaroma haya Asanteman so TV ewie hwanam ne di nkomo yi yo efre ni kwadwofo jo dodo no afre ni nsempi kwadwofo zo ana motene nkan dodo na afre no nsempi so na ba wo Offinso ampa yewura kwadwofo jo nsempi se de obo homrane na woye dihye wo Offinso me ye dihye wo abofo Offinso de sebi ye nyina ye manhene na ebi swa na ye nyina yedi akira e ba bi yewura se oye dehye wa abofo enye Offinso nanso esan odo ne Offinso simane odo omwo ma Offinso nti ena yewura aba so ordinary nimunyam ba beta yewura Dwamena Akenten the second and dia obesuan ache yewura Offinso yewura yemisa asem bi o uti abofo Offinsomanhene ena oba beta akiri ususu se sesi ya yewura nya suan ache Offinso na enu na chi no ugidi se asumdwie abakuro no so ana sesi ya de na yenhwe animu emfi mo honom yo sese de kuro no mu adwo nam se suan a obesuan no obia akoma ato the first and on sign de na ja ye da na na sese na obesuan akire Offinso de ifi se bibia ni obia antem nyina nigye na sabi ye di kofi Adaroma nigye na ye nyina ye de ko Offinso kronim ampa de opemso aye de ne kwa so ano no yesi nsuo tai aponkyereni a waje wo nsise de amene yewura otumfo setutu abebio amene no ntini senti wase ni pense Offinsoman mu ne hima na me pacho ekwan ba so na mo beso nya hima sesi ai oh sese de se fe na nana eso awi enti yamboa na se yekwa fe na yekwa ye ntotoye na ye hunu kwan be fa so a se be bepe wo hima wo Offinso kronim nti Offinso hima a esi a fancy mo tu na de so no wono no sesi a mo ye ne dan oh sese de ni bibi ene ne kan cause ono na etu no ho ono na etu no ho okay ahwefo ye damase aha Asanteman so TV said the day ka kire mo no yewura nsempi na wote ne nkan no abofo de hye ne nso Offinsomanhene no de nanim onyam eba beta akire e ka cho se koso a na we Asanteman so TV e be so se ne wo ye foforo na wo hwe channel ya wo be subscribe ku wie so a wa make comment ai afi no wa share wona we achichi ni benche enso so ehu Asante amamre na mane ye damase na me hira mo se wo koso hwe Asanteman so TV nya me gina adwuma de me somo ene anwumre me di ni aduana de hye bedi akon Abusia for Asanteman TV ni ebuswa ensomo Asanteman TV ni ebuswa ede Offinsomanhene ensensam ensomo no yego ni ni ron nyam for me kore bro mo aka baba Asanteman TV wada mebu ne wani ni na hye asona ba fufi apo Kenya bema asona ba kofi ahia ena ne eni ne hye ne futu kwa ne pre e wo Offinsomanhene ensensam no ye na na starting ye ni do ebusu a ye di komi wada mebu ebra akunya no eto ye ni nim sa de hye bi ebe pre ye nhwe ye wura ya ene ya hye na ahimhwe na opa kremi enipa besre akunya firi kwa hima enipa 18 I'm feeling young. I wear this year. I wear Asantehene. I wear this year. I don't know what fancy bag. But I'm saying, I could never win it. Maybe I be some and some. A home and some in the 18. I say, or buy him a year, Dr. Fico be a something. I say, this year best rent, I can see a can't come. Any good Dr. Sapo. I will make sure if you can see more. Now you will see about the cool woman. Ekoba said Dr. Sapo. We be now what they said to buy to yes so for him any Dr. Sapo center. Then he pass 17 now. The woman uncle Henry ba. And then a born na say na him no the answer Dr. Sapo na no the chance so 20. And then they didn't want my Ekoba say the last coming, the last back one. Anybody. Ekoba say him and you say
saa na ɛdeɛ deɛ ɔfenso akonnwa so ɔma ne na ɔsɛ ɔfenso akonnwa no ɛyɛ nifa ɔhene ni hɔ a nifa no na afɛsohene no nti ɔno so afei no wɔbɛdi 25 years ɛdɛ wɔdwira twa koraa so saa bɔ wobɛhia sɛ fɛsohene ɛbɛwɔ hɔ na ɔbɛta akyi nti ɛkɔbaa sɛ yɛde abusua bi ano baeɛ na abusua no bi hɔ a abosonnom wɔ no so yɛhwehwɛ wo na yɛwura sɛ papa mo ase ɛna abosonnom nti ɔne yɛfrɛ yɛnana papa mo ase yɛnana nkoma adasa na yɛbusa sɛ ade hyeɛ no hwan na ɔpɛ sɛ yɛyɛ na ɔbɔɔ yɛnana ama nana ama ɔtotɔ busu wɔ bi a ɔsom nahyia a ɔyɛ ɛsino de si nti nɛ na nyame ato wabɛsɔ mpɔmfo nsuo mu na ɔde ɛsɛ ɔyɛ akyerɛ ba nti ɛsi a mekasa deɛ yɛnya fɛhyɛne a yɛyɛ nana Dwamena Akenten a ɔfɔ suo yi yɛnya Offinsomanhene a ɔyɛ Nana Dwamena Akenten a ɔfɔ suo yi yɛnhyɛ adeɛ ahyɛmufoɔ di akonya ahyɛmufoɔ di akonya over 200 years exact ɔkɔ bɛsɛ timfie yɛma ne nyina baa sɛ yɛnana baako a ne yɛfrɛ ne Nyamekese na kasakasa sii ɔne abusua no fa bi ntam nti ɛka ne sɛ wanom abosom abu abusua no ɛfa bi so nti firi hɔ no deɛ ahyɛmfoɔ nya akonya ni na yɛ akɔnkɔde ase nti mɛtumi aka sɛ over 200 years ago 200 years atwa mu nana ama kokoku a sɛ ɔyɛ Nana Dwamena Akenten a ɔtɔ so mu ɛna yɛ ahyerɛmu nyina sisi a hɔ ɛnɛ ahyɛmufoɔ ate dɛn nɛ ɛsiane sɛ 200 years afei ɛna wɔseni abɛdi akonya na ɛsɛ ko no ɛyɛ ko ɛdu wɔn so ampa ma yɛnhyɛ nana ɛsua yɛwie ɛdɛn na yɛnhyɛ anim wɔ nana nsua yɛwie ade a yɛhwɛ anim no sɛ deɛ meka yɛ mmea nkasa mepɛ sɛ mapii a mede ma yɛ sɛ asona yɛdɔɔso abusua no yɛdɔɔso sɛ akonya a yɛpere na nnipa 18 na ɛkɔbaa sɛ nnipa 18 na ɛmu bɛɛ 12 ɛyɛ ahyirifo ɛna ɛmu bɛɛ atem 6 sɛ pa afei akɔ ɛkyerɛ sɛ adwuma da mɛsrɛ sɛ ahyirifo di akonya no akyi nti ɔmfa nkabɔ mu mmra ahyiri mu na ebi nto akɔnkɔde ase na ebi nto Offinsomanhene nyinaa ebi nsa yɛ nana yɛ saa ɛbɛboa ama Offinso ayɛ apagya akonya deɛ sɛ ɛtɔ a nnipa bɛpere bɛnso baakofoɔ ne bɛdɛ ɛbɛnya nti mɛsrɛ yɛ nuanom sɛ ɔmo anya nyinaa sɛ wɔm nyinaa mfa nesunsu deɛ bibia bɛta yɛ sɛbe ɛnɛ yɛti yɛ Dwamena Akenten din bɔ Wiafe Akenten din yɛbɔ Nana Wiafe Taapem din sɛ wote ne nti wɔm nyinaa yɛ ahemfo a ɔmo abɛdi bi atwa mu nti yɛyɛ ne saa mefii sɛ ɛbɛboa ama ɛkoro yɛ aba na yɛ nana no so ɛma nkabɔ mu anyɛ adwuma ɛma paa ne adeɛ sɛ ɛnyɛ afei na ɔwobɛyɛ sɛ na weinim afa ɛho bia akonya no nyame ama Offinso akonya deɛ Asantehene sɛ wopɔ bi ɔwɔ nsase a ɛyɛ yɛwura asase bi a yɛyɛ yɛwura deɛ apart from yɛwura no wakyekyɛ nsase no de ama ahemfa ɔhene ɔwɔ asase paa yɛ fi ɛwɔ Asantehene ɔde kurɔfo asase paa nti na kyɛ sɛ ɔbɛda nnipa dɔma nti mɛsrɛ nana sɛ waba ɔmfa nkabɔ mu ɛmmra na ɔbɛki so sɛ ɔbɛma Offinso ayɛ ɛwu sɛ wohwɛ ɛbi a yɛ ama ahene kan ɛyɛ Offinso ɛne ɛdi so ɛyɛ ama ahene mɛsrɛ sɛ ɔmɛboa na ɔmɛso yɛ ɛsɛ da bi a yɛdi akyire mu yɛhwɛ sɛ yɛ nananom ne yɛ nuanom a wobɛsrɛ yɛ no nyame nya adom na baako nya na yɛ nyinaa yɛmfa yɛsusu bi akɔ ɛntɛ akyi nyame adom yɛde ama ɔdenaba ɛndɛ ɔyɛ Nana Dwamena Akenten a ɔtɔ so ɛno ne adeɛ a yɛbɔ ho mpae sɛ sɛ yɛgya wa ma wakɔ no wɔdaroma yɛnhyɛ yɛntu ɛmɛhunu ɛfo yɛntu Offinsomanhene ɛfo de abɛyi sɛdeɛ ɛbɛfa no na yɛnhyira nana ne yɛnsɔre ɛde nkae no yɛbɛda Offinso ase yɛbɛda Nyamekese ne nyinaa ase na yɛada
kasa kura so na ka me beta wo ba hima so ase na go ze aye ama e ho no so akoye agre wo se kakra e de kakra mesre nyina ne se akonya sie ba ade sie nipa bebre nya se de tie bi abaako e de benya akonya bi enu wa de nipa bi e de siso ti ye bo ntonto no ye nana amo akoko e de nya ye na wa ye nana Dwamena Akenten a foto so ye nyina ye toilet on se de bia ye wura ka se akonya wo bedi akonya nipa do mo account on na mo akonya bi e ye kese ye nyina ye mo na nana na ti na on peja office na interview abi ye nyina me se me wa de slede a me de to me na na ba be mesre mo me ye wo nyina de dis like the new swadi and one say me to don sase sade ma no de etwa fani o hine de se etie bi asase go ha o hine obedidi hu sa akofo bi se yankopon wa be fani bi ase se si ase obetu emi papa ye ogina so asase no so to na asase no wo fe so se ya na Dwamena Akenten a oto so bi nsa de san ya so oto asase ne ma me so me de baba akoma me na Dwamena Akenten a wa ben se on sign no man allocation e di na won to asase so kwa na bibi kakra se aba ma oma asase ton e me ye ni so ade o e basa emwa ne mo no best so se na Dwamena Akenten Wiafi Akenten oto so mi ense wuya se busuafo bi ni adehia bi fa particular bi koto asase a enye ne kwan so dia enye na wo ho kwan se ofre musa nipa na be yam ba kakra mesem se ye na Wiafi Akenten oto so mi ensa abreso oto asase ma obi no ma nipa ko allocation a echese sa asase we nipa ne dia dia mana na edi sa anya manage ko sa anya manage na wo yo yele na de pa se obi wo asase allocation on to mempre meji esa ete akonya no ani bi yedai edikiri fom e mani pa ko social media e ko kasa editia ko ndasa na mesre na se omwa ma office mpega adan o modi ka sisi na face a o block no do me nka so nko bi obi ba na ya wabai oni this is assembly no ensia obi a wato asase bi a wonya nsia bi o make sure say obema ekwan beja kwan ato o asante sida se ni pakura nya pa no o si apoko do mesre na se mo kre o sa nya man nyina e makro to pro de eta ho na pese o pro mi ya fine o se akwan e de ko na mesre se office won sase o yi asase kese mo nya ni se ase ram area on sa o kwa ka ya o ifo ya wa drigan ya wo event roman ko ene ni ma ko ni na ataya kese no ti amadi petiti no o so pasa pro no ni kram akese ni de e so on se commence à ba yo baby kese that boy very nice area ko baby kese your friend say Debbie attachment so e de ko para area kedan ye ko etika ya na ti bi ya sa se ta mo se so a e ka me ko asasa no pe kwa mo ba fa o na ya o bi be si da ni bra se kedan e man si bi a o be si na o ja office ya be asasa no ba ma sa sika fo no be si ada no di nyuma so e ba office ko se wo ya sika fo be 200 e mo be si ada office anya kwa ni pe 200 mo be 50 bi be bi enuma e office ama abe na ide ya bi ana ama office abe ye ko kese o se me ka jo me se ene wuyi office ana wuyi e to so a ene ni kura ya ma ine be ko se ba eti si e ti office ba mi da ti na office nyina ko ye ko se na obi ka se ti se obi si o ko pada no obi se mi so me ko office sa ti se aye sika konkon ani ko na pe ja office ni so ma de se ya e ma me abusia for asnaba kofi apia and I'm say say nene etwetwe nkomo no yewre ye di offensive sense ma che the sekan as say nena na edi akonya and I'm say nene etwetwe nkomo ye be kwaso asel say o ye fofo and na ore ya o be subscribe to your channel no and I'm say you so mo be kan Asantehene TV ade sekan no afei e ma rent say o be share am ofofo mu de ekoso e wo Ghana memu Asantehene ni titiri ni offensive ayin sie ensansam no office ayin sie nyina na ye ni die kire ena ohema de atofem eti fomu ni echi esanse awo ohema nsansam no ye beto fem ye befa ade asom e mare fi se obeja o comment section me amesire mu asom na emidi ni e bia na de hyekan ofori wa ade pa ma ofori ade pa
What's the light no baby out? What's the light no baby? That's all.
Asantehene TV. Yes, so Mosompa.